one chutio. IGP one chutio. Debbie. One chiaba. Debbie. A warning. Yes. I know the man say. So we shall come so be now any proof of a chow. Yes. And coming so you mun share. Debbie. Nyankopon na share. Yes. It is a say. Ebanisi the 31st ampa. Yanti so be we. Nyankopon wo hwe wo Ghana. E dey na kwaso yi. 31st night Ghana. Ankabeti Kintampo Road. Accident. Takrady Road. Accident. Ni ahwehwemwa ni apɛ. A friend said celebrate his back bi. Ada say Shatta Valley. Stone Boy. Sa kodie. Ana wani she. But wanya this year ojuntuni be back bi be dey. Hey, this year Antibio. Yeah, Ghana yenya famudie sa no. Yeah. A change 1957. Yes. Independence Day. Yes. Hey, say owo na emodia. Say Ghana did for one commission in pocket money. Yes. Dampare and Jutio. Debia. Ghana did for Timmy and Shankom. I'm a no did for Bogana dia. No abogan wabo did for. Hey. Now say Nyango Pone Suro. Dampare. And now say Odi for now Suro. Mr. So for your divwa. Catch us so quite myself out. Yes. Because you go post my yona. One corner. Bonsu yadai. Etimusia. The no body mama making. Bonsu mamma. Okoh. No give for bika. Dampare no. Why no Pharaoh? Why a Pharaoh? Also Danny Moses. Yes. So I have Pharaoh than Moses. Yes. But Pharaoh ni muye hunu Moses ko. Yes. Eko promote ni Nyankopon. Look at him. And kasa brain say can promote to God. Yes. But I never said do one ya trufo. No me azenti. Yahumoto. Yes. Okay, the book of Daniel chapter 4. Daniel chapter 3 verse 1. Daniel chapter 3. Verse number 1. Yeah. What's a minimum of Jafru? Remember me and say, don't go Jafru. He Nebuchadnezzar. Nebuchadnezzar. Oh, yes, Kawani. Oh, yes, Kawani. The 20 Basafa Adwosia. 20 Basafai. Adwosia. The Tira Basafansia. The Tira Basafansia. What is he do? I will see Dura Assassin. Verse number 2. Cause why? He Nebuchadnezzar Asumai. Nebuchadnezzar Sumai. So, Coaches Amantama. Coaches Amantama. Emankuma. Amanato. Atemufo Penny. Atemufo Penny. Sanafo. Amanatrafo. Atemufo. Any assassin to four. Omra Ohonia. Nebuchadnezzar Jesiono. And Amantama info. Mantama info. Emankuma. Amanato. Atemufo. Pennyfo. Sanafo. Koso. Manatrafo. Asenifo. Koso. Assassin to four. What you never see? Oh, Nebuchadnezzar, yes, you are. What Babachna or you need it or Nebuchadnezzar? I don't bet you or you need verse number 4. A same at him than they say. One on Babay. Papa. Oh, Blabby and Genesee. Mocrofor. Was a Mocrofor. Am I? Cause I would walk. And I catch them, say. And I catch them, say. A probably a man in who be our fear. When I'm crum, now it's a benua. And now do just and go. And now do just and go. And I said, book a senko. What is a book a senko? Benta. What in Menta? At the tabang. What in Tentabaya? What is a good Jenina? What is Sans and Co. Jenina? When I'm on from or behind from. No sorry, Honey, no Bianco to Sodo Honino. And the book at the yes, and the book at the yes, you are. Not the one, yes, not the one could one Sodo Honino. I don't know. That never told the full order for it is a Dampare can say. We shall come on the proof for Yabacho. Yes. It will yet do for Munti Unia Bako, Unia Sadak, Unia Bezak, Unia Bednego, Unia Hanania, Unia Misa, Unia Zera. Kebabo. That's number 7. Miss Uso for no so deep for. Catch it in your hoof for Yamen Suman. Yamapon Kasa. I'll bet you to me. And I'm someone I'm going to know. The Bible to so. Woman is so.
na so ntimi nya wo hwinti no wa wo so mantimi ahya nkɔm ma kan na fo so mo ntwe ɔkɔ Agyemang ase te Bible verse 7 was it then santi abra amanite aban oduruja senkuo no senkɔ ene sembuka senkuo omuti sebuka senkuo omuti atataben no omuti ntantaban no ene nsenkuo ahodo no omuti nsenkuo ahodo no omo nyina twehwe ase obia twehwe ase wo kro no so de sika honi ya omo kotu sika honi na Nebukadnezar de asi wo no santi abra de mu no sabra ni mu no kadiafo bi abetutu yidafo na no obekete ohin Nebukadnezar se kakachi Nebukadnezar se ohini nyankana nana nyankwada ohini wasamna se obi abeti aban oduja senkuo sebuka senkuo menta atentaban omuti sansenkuo wodo ni na omunya foto honi no de wanhwe asensore no na de wanhwe asensore no wode ne beto ojafo no yudafuo bi wo man mu a awodo ma tese ba asase so ye nya bi wo Ghana Dampare se wo hye nkom na so ni proof a Dampare aso kan obi so wa hye nyame abufuo jamasofo wani so biri wa ho nyame de o hye abufuo sai wo se wo hye nkom ma proof le bi ni Bible say so wo hwe so bi bewu a Yakopon for wo no nkwa ma dabi o de waye o de bewu no be den eba eti ada say bia bra we unum tremo too much ti say so for no bibi fa ho a ene be question mark eni ready kasa cha me say abrante bi a wo gira yi obewu no wo no obewu no eye tremo ododo a wa num nti so anyai di obeden obewu yes one ma proof no ye be ko na ampa akwa no mutremo ampa etu wo se eno na du owo ni eden eba na mo be jan ka se ohin bi bewu just like that why eden ex president bewu why eden chief imam bewu why eden eno na proof we ana Dampare jo on ka se nkom so test mo no ya wo se nkom no Yakopon na hye mo na mo hye yes si Yakopon na hye hye ma nti we hye no nti we wo so mo na mo hye nti obia de ana Umuofia ana akama se Ghana kro na dani akama yes Ghana kro yeah ma how man Ghana che papa me hunu say owo nkom sha no I did for be pocket money because what show nkom so be wu a ne question mark no de shat one say opa ko person bo be no mo mpa e ma o ntimi so abra na me nya wo bibi nya dai e ma wo ana transaction no no bra na mu ni owo na no oba de hu ye mobo oba ne senkan wo mi adwin sister brother na ne wadom re na no nkwaje da Bible this is the see here what say na wo hene wahyemna say obi abeti aban oduja senkuo sebuka senkuo menta atentaban insenkuo jejeje no ohwiase ensori sika woni awaye na de wan hwiase no wodi ne beto ojafo no yudafuo bi wo ha wodi o masi ba be asase so ensem so atwefo wodi o fiza na ba o memu ha wodi Shadrach, Meshach, Abednego. Emema yimu. Emema we nana omumu. Efrise. Oman sumu nyame no. Omo die abani boy no oman koto. Oman sori sika woni adisi ho no. Ena Nebukadnezar ebufu ye. Nebukadnezar tina ne bufu ye. What did they can say? Ano de libre ka say. Won ko fa Shadrach, Meshach, Abednego nyadan. Emna. Ghana di form wo he. Na ka minim say. 31st mu ba hye. Na ka na Monday ya tonsa framo ni masalai ni ma promotu Yakopon kire Ghana yes mo nyina akeka mu dia dan ahya mo to so nkrama mfunu akeka mu dia sa mo to misika mo nkwohye yes na ka na Monday ya tonsa nya dan enframo ana Tuesday ya tonsa framo na mo to santenko na mo nche mo say de nyame aka no mo ntimi sesama no na mo proof ni wo mo say ya zana mo yanti wo so mo ya kromfo na mo ya wudi
Fonti. Obianti na shen come 31st night. Dabi. Do I shen come no? Ghana na Nigeria. No about different country. No about Krobi di. Why? Say Ghana di for the Benam Kosu Abebu. Eh? The Benam Kosu Abebu. Ah. The Benam Kosu Abe. Eh? Kainamiko. What Nebuchadnezzar before? Nebuchadnezzar before. And then the break can say. And the break can say. What for Sadak Mesak? What a minimum say about him? Nobody mamma and say about him. Nebuchadnezzar was one say. Nebuchadnezzar Wakacham say. Sadak Mesak, not Bednego. Sadia Mesak. Sadak Mesak Abednego. Mopwapa. Mopwapa. And a man sumenyame. And a man sumenyame. Man sorry, Miss Cowan. Man sorry, Miss Cowan. Yes, you are. I've heard you. I've heard you. Someone says you home. Someone says you home. Abramati Abang. Say, near many. Bacometti say. Kofoneka. Say, near many Baba Ben. Or to just go. Babo, you just uncle. Say, Book a Sanko. Babo, Bunka Sanko. Penta. Babom Benta. At the Tabang. Babon Tantabang. In St. Cold or the church. Bonnie, you know, Monsieur says, sorry, who say, Mo, Mutibiti. Someone saw this one, Mammy. Someone sorry. The man sorry. I don't know. I don't know. Yet the matter or Jafru. My soldier of Funumu. Now on your bang. I don't be free Musam. Now me, Nebuchadnezzar. My young Nimbagujem. Ghana D4. Mudia and soldier. In Saum Kake. Yes. And the other Bako. In Saum Kake near Demoko. Eh. Yay. Mudia and soldier Biayo. And Saum Kake. And I'm a messing corner. All cross the pie day. Oh, Mukamako Kanya Miasamacho. And now some pro to Yankopon. Eh? Videos Bianco will be a Sanamami. A OO videos. Yes. A deep for your Shankomia. Dampare Cassaman Shankomi. Obi be one sampe. Obi 3 chance for them. No 4 years. Me, make promote to Yamacho. Yes. Well, come and one and let me show you way. Yes. With the boat, yes. Next week, yes. Overthinker. Yes. Power no way. Ah. I didn't know for power in Dampare. Eh? I didn't know we use power no. Ah. Yay! Some we are Zaza. Yes. We are Za. We are Za. Yes. We are Za. Yes. We are Za. Yes. Read the Bible. What's not the man so no yam this one now? What the told you through no yam pay to be my free some. Na Shadrach, Meshach, Abednego. What's it? Oh, he never. Hanania Misera Sarah. I catch Nebuchadnezzar. Nane. And here, sir. Yen Chan Crosser Babang. Yebu was Sembiera. Yen Peza Banacran and Abade. Obabo. Where no which not so much I'm a Yangopon. Yen Pezia Betty blowing sound be a woman for the bomber hamo. Yes, Yebu was Sembiera. Ya catch your play. Opa Babano. Che. Yanko Power. Yanko Power. Yes, someone. Yes, someone. Yanko Power. Yanko Pono. Obey Yafru or Jafru Nunum or Jafru Nunum. No, but Yafru in it. Can you do for Basaragina? What did you say? I'm not about to a Ghana. Yet you have a system common. Obi be we beka. Ye hu we be we beka. Nanka. Who catch them? What catch IGP? Yanko Power. Yanko Power. Yes, someone. Yes, someone. Oh no, but Yafru Jafru. Oh no, but Yafru is our prison. No, but Yafru in some. No, but Yafru. A friend say Dampare with some. Nessa Amasampa. Nessa Amasampa. Or Hine. Or Hine. Who say? Yes, someone Yamino. Yes, someone Yamino. Yes, solicit. Yeah, you are Ghana. The beat. I thought when I'm okay, Dampare and Yana Dam telling you. Yes. And Yana da. The beat. Money now go. Yes. Mr. Castam Dampare and Yana da. I'm going to be a Benyam Wankasa. Yes. A Benyam Wankasa. Yes. What now? Why did you for the Fusam? The beat. Why did you for the Fusam? The beat. You might say, Yentia. A different. Obedient Shanko. Casalamengo. What's it? Nessa Amasampa. Who say? Yes, Yamino. Yes, Yamino. Yes, Solicit. Yes, Solicit. And I will send the book at this. I want to send the book at this. Then it be a such night. Then you didn't change. It's a set of message never go. Was her. Where's Wepa? Mina with the diagram. And what say? And what say? One my friend will not impress or enter the yes at all. No, man, not 7 times 7. It was a man. No more than Dija. And a dog, Pompey, a man, what in Pompey Jagum. So what is that message? I bet they go.
Abednego. And no much Sadrak Message Abednego. No more go to Fruno. what teacher Emeremain. How much is Mermaid? What the Intonto? Only our way in Tampema. The bomb. Yes. And what today? Chumukom. What woman you go to Fruno? I want to go to Fruno. It or Hini as assembly said. When we know my Gina Amanyankopon. Yes. Nah. Say a chi woman young meditative bomb by your two good gentlemen didn't see it. Verse 23. Verse 23. Remember saying, Cedric, Meshach, Abednego. I had to tell one. I don't go good gentlemen. I had 2 or 3 or Jafru. Oh, gentlemen. We love this. Who did I am son? I'm on to near Papanti. A free young ponti. No much in a ponti near 2 good gentlemen. Tebabo. Or he the book at Nathan Hudrino. The book at that would be gentlemen. No dream. So who anchor? If we say, or she didn't go the gentleman. Oh, yes. I know sorry, Yago was a son of Bay. Yamwa deep for ya, I don't to deep one, I must much home. Must say one. Oh, no good, I didn't to Jeffrey, who you bought prisoner, who done it. I didn't say Yago Post Mammo, Swans Mammo, so small on my uncle, you better. Huh? And come on, by say, yes, I bet the woman. I would give for best watch, let me say. So I shan't come on to me. Kanyamiasam. I said, young Kobe yourself and then you get some punch up or the end. Moonlight, I'm fire in tea. Well, say, yet you differ some from someone. No, Yami Jumai day. Ira. The castle went shan't come out. You don't know how to preach. When you see a Kobe yourself and then you get some punch up or the end. Or bad your funny and count. I mean, and then, and none of Penam. My bad Santa Regina. Yes. Menenam. Ghana close. Yes. And I'm Jabedura, and I'm a morning preaching. Yes. Or of what would you mean? Yanko pass my second canasam. Sir. Once my young question come through. Depi. Or deep for Timmy at Tiayi. Babu the cast match. Or see, send that message a bed Neguano. You don't go more. Or he would dream. Or he would dream. It was one intent. Was one intent. Or see Natina for the time or catcher and crop on his head. And young Mamma, and young Mamma, and yet it's no good. I teach him good gentlemen. Born his ampa, born his ampa. Why a pass? Oh, me and son. I know he was said what he can say. Share me who am a banana. Who's on my 4? I just anyone or tell him who's on me a 4. Or who don't you man? Be behind your Shajanum. Not your Tosunano. Yea, no meaning sent Kedi Besu Ghana. He Besu Ghana. And the Ghana did for Omwada. And the Ghana when it's your pa. Now, old friend Akama. Akama to say Ghana. Hey! Akama to say Ghana. No, be too Fred Ghana or Umuofia. Not generally for most of Sonoso. Who is one in a mere tongue quanta pie? He found a night, why not or shall conform so? Muntiam Yewa. So what can Babua? And Nina mini punk one shall come. I comfort me shall go read when you read the book of Zephaniah chapter 1, verse number 4. Zephaniah chapter 1, verse number 4. Or something I say. Let me get you for me. Let me pay bill masam. Yes. But Gofono. I'm a miracle. I'm a miracle. Papa. Can I go? Metrimisa. When you go to Batrinsa, you don't Jerusalem. So, Metabankai, Obachabankai, and I put some dying. I saw funny difference. So, what's so funny? Catch and say, we shall come and prove Obegane. Yes. But when you go for boss of Bassas and it's off for the deep for the oh boy, you go podcast out you muta day. Obeka. But boss was off for the oh, man, they're going to hear Nyinaa. Now we are born as was a Charlie. Yeah. I call me Gina. Obey me, obey me, ama. By a Yakupon on you, Hamana, dear. Was more yes. Wakasa Kasa, Kasa. But in common, I got a deep fashion. Ghana a deep way. Midi Kaka and Missy Bra. Mekai, Missy, or deep fashion comes over. No, my papa, my yet you be. Yes. Mekai, a bit di matam. Also, Freddy, Abam. Yes. Adentia. Bible Casemia for the book of Ezekiel. Ezekiel 13. The part of verse number 1. I will just tell my chance on the papa. That is all done. I just tell my on the papa. Say Israel D4. Say Israel D4. Was set and come in home come. That's what D4 being shedding no good D4 home come. Hallelujah. Amen. Who watches the watchman? Why now watch the watchman? Not just a D4 true for. Yes. The Bible. Not catch one more. Not catch one more. Almost from a kumum. Every day. On my kumum. And the emissions at
the 31st night. I did from my commission community. Till went in Yankano. And this year, party is so be a Dampare. And Casabre fear and panic. I shall grow from Kabat and Day. Now, Metia Cassa, as some abbey. There was a debiswa. Yamfama I don't know. What them about? Yes. Shatawale, who was Debia? Cause need to call them in a man. I give the one is here. They buy. Tishatawale, certain cover free. Yes. Can you say at the first night? But you will be and no, I am full bewu. Yeah, some come fu a bit much of you. Yes. Some come fu a bit much of them. Malcolm Mijay. Mountain Nemo magazine. This year, about 2 engine power. Mention Gomi. What's it? I fit up for Morami. This year, Menya Casa, I said, yes. Mention Gomi. What's it? We are sure said, fit a bit me the whole year on your kind. There be. My son, maybe I shall back account. My grandmother, the Miss Dampare. Number and Jimmy, I got him. Yes. Hallelujah. Amen. Nothing comes here, Dina. Amen. Nay, I shall come this year. Mention, some come mention. Then, Basin Bizagana, a deep was this year, Banner Kintampo Road, no one on his arm. About the young Yamabo. I mean, a D4 bang, a wagon, he says, was been cancer. What floor commission come say? Somebody can you? Somebody you could possibly. Somebody yes, 1 year, a different quasia for. Also, you soon quasia for my home. Fedian quasiana daddy papa. Yes. Quasia for the different quasia for. Muti, what was you should the word? What did I? Mohomachi. Ah, and I'm passing the Assembly land. Yes. Oh, what did you Mohomachi? What did you put in a chair? Won't swap ya? Miss Ghana for Uncle Munkuntamame. Yes. What do you want Yanko put in a chair? When you put in a woman, yes. Won't swap ya? But Bible say, different quasiafua, different quasiafua, Mutim Homachi. Make us a woman, you're so Dampare. Yes. At the Mua, Mokasetia, when you go pono, when you go po Casatia say, ah. I did for the moment as a Cassatia. Yes. And now, Yagopo, I trust him. People are quite stop on commission. As a man of us, Yagopo stop away. I did for the moment in Yankasa. Yes. Would do much. Oh, much what in the home and Shankom. That's what you say. Or Shankom now for year. No woman be Nama. Yes. To a straw. Yes. It didn't go on a straw. The beat. You told me 18. Told me 18. Mamma or dear for Swamma. Or so much for Swamma. Our money and our young gun. Made the men some better than was the one you post and some or the Bashawan. What the name somebody? I bet you did for the noon. Now what can't you must have what can't you wear? Must have money. It's the first 90. I did for Monsieur. Why not the Assembly Shaman? Now why now a man can say, eh? Most on about. I'm about today and answer some. I'm about one answer some. I'm about one answer now. Mino, I read a cassette. Me say, oh my target to me. It's no man. Me say me bube. Because SethEkow no make catch me. Who says SethEkow? SethEkow can't do one move on the book and never him. SethEkow can't do one move back. I want the book and never him. Bible cassette trust young. What was what? Was it Ezekiel? Ezekiel. What's a different quasia? Would do who much? Verse 5 in Uncle. There's a more. Several Negoposian. Ghana. A wood dear. Any atom comes. I know catch them. I won't catch them. What's a radius of the Casino Ponaka? There's a radius of a catch was a Ubu. Radius Sumano. There's some don't chase. Or Bible Hannah Cabana machine. I was a Sankaway. Saka 1 year ma. Come a point for Bewo. But why you forbidden? Nine for not, or you or take on your any day. My folk could say, no, yes, I show you be able to pump them. No, in a one. Yes, a bit of James say, but Nyinaa, Nyinaa, yes, check that boom.
kyerɛ wa Awurade soma wɔm so wo bewu Nyankopɔn so nsoma no nanso wɔtwɛn sɛ owie a ɔka sɛ obewu owie no akɔhyɛ dam na wɔtwɛn sɛ ne wakɔyɛ rituals atwɛn sɛ ne nsɛm wɔka no bɛba mu owuo no ɔka sɛ obewu no bɛyɛ dɛn ɛbɛpɛ mu ɛno na dampare ama no amma mu no bɔnsam ɔbɔade Nyankopɔn kɛnti saa kan kɔfo ɛbɛhyɛ owuo nkɔm deɛ bebree na bɛteɛ se ahemfo bɛwu ɔma yɛ dɛn ɔsɔfo wohyɛ nkɔm kasa ahemfo bɛwu a Ghana ahemfo bi kora yɛ nkɔkora o yes obi atra konwa nso bɛyɛ 50 years ɔno amu wanya yɛte owu ana yɛ dɛn ɛne ntimi ma sɛ 2022 bɛtumi adawa a obi nyɛ dɛn ɔhene bi nwu da enti wɔanya nkɔm ɛyɛ prediction saa prediction na dampare tena se redi mu enti sɛ exams na ɔyɛ mo kora mpo na sɛ ɔso ɔnkye obia mpo a akama yɛ dɛn moafeeli ɔnsɛm ɔbaadeɛ nti wɔnkɔ amama wei ɔnsuro bu biom ana me obia nsuro difo bia biom Bible kora ka no Deuteronomy ɔsɛ nsuro no Deuteronomy chapter 18 verse 22 deɛ odiifo no kasa Awurade dirim odiifo bi kasa Awurade dirim na ansɛm na anyɛ hɔ na asɛm na amamu a asɛm Awurade nkan no asɛm Awurade nkan no abɛka no ɛyɛ ahokyerɛ na odiifo no kasa nsuro no mɛnyɛ dɛn nsuro no nsuro no mesi bɔ bia nsuro bia sɔda no kɔgya sɔda na wo wabɔ me din wonimi tɛ wɔ yiri na mede kɔ soro na mede hye hɔ no mu a ade gyina ma nkɔ hyehyɛ na wantam yɛ awɛwe hɔ ɔbaadeɛ mfa de sɛ nka wɔm yɛ adwenem to kan the book of Ephraim Jeremiah 23 a tie Bible Jeremiah 23 verses number 11 mepato verse 11 fɛfiri 9 yɛnkɔ yɛfɛfiri 9 no ɔse deɛ wɔte adiifoɔ atorofo ho asɛm adiifoɔ atorofo ho asɛm adiifoɔ atorofo ho asɛm nie adiifoɔ atorofo ho asɛm nie makoma bubu wɔm yam ɛnɛ meyam hwɛ mewura ho fi 31st ne bɛpem nɛ mewura ho kyerɛ sɛ mebisa sɛ bibia nsi ɛna ɔmohyɛ nkɔm 31st night anka yɛ hame ba deɛ na abɛtɔ sɛ wohyɛ na woni proof a ɛbɛkyew no amadifoɔ no bi ɛtɛkyɛm adane no ɛna mo sɛ ɛne nkɔfo yɛ bua kyɛ kɔfo yɛ bua kyɛ te Bible makoma bubu wɔm yam makoma bubu wɔm yam me no pa nyina sɛ bibiri metiwa na meyam hyehyɛ me sɛ ɛne nkɔfo bi adifo bi ahyɛ ɔmo nkɔma ku ɔmo deɛ ɔmo wu nkwasi awu ma yɛ sɛ nsabɔne yee Nyankopɔn te soro sɛ nneɛm hyehyɛ no ɛna barima nsafa no so ka Bible wɔtena adiifo no asɔfoɔ no wɔsɛ adifo ne asɔfoɔ no mu no ɔma yɛ akɔnkɔnsafoɔ sɛ Nyankopɔn sɛ ɔmo ayɛ group no mo mo takase de tubom yes tie Bible ɔma yɛ akɔnkɔnsafoɔ ɔmo dani akɔnkɔnsafoɔ mefie mpo asɔ dɛm hɔ ɛna mehu mbɔne ɛno Nyankopɔn so ohunu mbɔne Awurade asɛm nie Nyankopɔn asɛm nie sɛ bɛrɛ adiifoɔ no mu Ghana adifoɔ mu mahunu nkwasiasɛm wɔso wɔn dan nkwasiasɛm wɔn dan nkwasiasɛm ɛna fa gallon bɛyɛ dan bɛgye nsuo hyia me kɔsɔɔte wurum hyia me mpoa nam yɛ dan mentwiwa yɛ ase sɔfo aka so obɛtwiwa yɛ ase so twia na obɛtwie na sɔfo te Ghana asɛ ɔtɔnkɔ deɛ wɔ kosua kosua kɔkɔɔ na saa kosua akokɔ ba na toe ana akokɔ na obiri di akokɔ na obiri di akokɔ na nyane mɛses kokɔ ko na ɔto kosua kɔkɔɔ no wayɛ bra a wokɔtɔ nkosua ma obi na obi so te Ghana mɛmu ha tɔ so ɔtɔn Yesu mogya tɔn Yesu mogya na Yesu mogya yɛtɔn anka Israel fɔ nka ɔmɛma mu bi atɔn dabi ka Israel fɔ mɛma mu bi atɔn dabi akɔyɛ sɔmbɔlɔ ɔtɔn ma nyame ma ka kyerɛ sɛ ɛyɛ business upon business sabɛrɛ adiifoɔ no mu no Ghana adiifoɔ no mu no mahunu nkwasiasɛm wɔn wo deɛ baadeɛ nkwasiasɛm ɔma de ba ahyɛ nkɔm Bible sɛ majority ni so da bosom ba ɛhyɛ nkɔm ɛna mo hyɛ nkɔm na ma me man fam ɔbɛmo afom mahu ahodwirideɛ wɔn ko pɔso wɔn deɛ ahodwirideɛ ɛne awaresɛyɛ ɛnyɛ awaresɛyɛ ɛne aturom nanteɛ a odiifo tumi ka kyerɛ obi sɛ bɛrima awaa no ɛnyɛ wo mfe dɛm wɔn ani so biriw na ɔde odiifo bi pirikyi sɛ bɛrima bi ɛsɛ onya wo ɔbaa bi ɛsɛ onya wo mfe eti sɛ wɔanya wo mfe no a na mfe foforɔ bɛhyɛ hɔ no a kyerɛ sɛ obi a wɔne mfe mpadeɛ odiifo yi mene hwee a meka kyerɛ wo sɛ obi a wɔne mfe a ɛne sɛ ka obi ayere wu a nu nkwa so ɔware bio sɛ ne mfe no kɔ nyansa bɛn na wɔdeɛ mo kai nyansa bɛn otu anammɔbɔne akɔnya ɔbaafo a wobɛka sɛ sɛ obi mfe kɔnya ware tantan a wɔsɛ obi mfe nwayɛ ma obi agya obi wogya obi so no ma akɔwɔle obi foforɔ kware obi foforɔ so ɔkɔwɔle obi kunu ware tantan bi wakɔ asɔfoɔ no ka sɛ tumi
chiri nipa no ayɛ dɛ wa no awale sɛyɛ aware sɛyɛ ɛne atomu ɛyɛ nanteɛ atom nanteɛ wɔhyɛ ne mɔyɛfoɔ nsa ɔmo hyɛ nibɔyɛfoɔ nsa ase den deɛ bɛyɛ deɛ ɛbɛyɔ na ɔmo nsa from akɔ ne mɔyɛ nipa so ntwere woka the book of Lamentation chapter 2:14 Lamentation 2 verse number 14 wɔse deɛ wɔse atoɔ ne naada ne soadeɛ atoɔ ne nnaadaa dɛn ɛne ɛne soadeɛ soadeɛ ɛne wɔdiifoɔ ne ɛna ne Ghana difoɔ ho yɛ dɛn ɛkyerɛ wɔ ɛka kyerɛ yɛn wɔanyi wɔ amumuyɛ no so wakɔ difoɔ nkyɛn wobɔ ne wantumi anyɛ dɛn anka nkyerɛ wɔ anka nkyerɛ wo maame a ɔyɛ wo no ho yɛ dɛn ɛka kyerɛ wɔ ɛsɛ wo use common sense Yes. na hunu sɛ bɔne a ɔdii nyina yɛahu dabi wo fie wura a ɔtete wo ne ɛhu yi ɛnna kyɛ sɛ wo wampia yie dabi wɔhyɛ ne mɔyɛfoɔ nsa de wɔn hyɛ nnibɔyɛfoɔ nsa ase den na atorɔ ne nsɛm a ɛma na wɔfɔm atorɔ ɛnna ma me nsuo mefa nkyɛ adeɛ bi wɔ ha Dampare wei so kye kye wɔm ahanso kye kye wɔm mebɛkyerɛ baako so ɔmo yɛ ni ɔmo yɛ IGPA obi twa nsuo nsuo no otwa no wayɛ ade wabie company yes any moyo business upon business paa ID for no bi di bɔ nkurɔfoɔ apo obi atu abula watu ma ho wakra mfidie ade aba wabie company kakraka wafa workers yes ɔfa workers no ɔsa wɔ cars yes a ɔde nsuo no kɔ supply dukurim otua ne tax yes ɛma ban yes otwa nsuo no we maako 30 na ɔde gu bag baako yes ɔtɔ ne nyinaa 3 series ne mfa so wɔ so kaa ɛkɔ supply watɔ diesel dukurim watua ne mate watua ne driver ka yes ɔtete workers ka nyinaa firi mu a ne nyinaa bag we ma aduasa yi ɔtɔ no 3 series yes obi so akɔfa ɔtɔɔyɛ no ɔnso yi baako na ɔnso atɔn ɔsɔfoɔ bi asɔfoɔ bi wɔ Ghana mɛmo a ɔno a wɔntu abula dabi obi a company dabi oni machine a yɛde twa rɔba dabi oni machine a yɛde yɛ nsuo no dabi ɔn deɛ ne yɛfɛ ne nsiakyie hene wode abia wo company obɛsi w'akyi paa ɛna ɔno ɔntua tax dabi ɛma ban dabi etu ɔno so kɔfa nsuo wɔ ya one bag na yɛtɔn no 3 series no ɔno oyi baako a ɔtɔn no 10 series isu baako no tax ɔntua tax dabi ɔtɔn no 10 series ɔno aka kyerɛ sɛ yɛnhyerɛ nsuo ɔtɔn no 10 series very good eti aduasa na ɛwɔ bag ne mu no ɔtɔn na ahene no 300 me kan sika dada no wate asie yɛn si atwa wo 3 million ɛwɔ bag baako mu no adeɛ ne yɛtɔn 3 series no bag ne nyinaa 3 series no oyi baako ɔtɔn 10 series no atɔ baako bag ne nyinaa 3 million 3 million times kia ɔde kia man na abɛgu asɔɔdan no the billions upon billions of cities no agye de kɔ ontua tax biara na wo maame ahwɛ me abrante hwɛ wo shoto wonim pure water nom no akoto we baako 10 cities a wɔbrɛ we ɛtɔ bag ne miɛnsa ɛka no sesa 1 cedi a wobɛnya maako aduokron ɛde akɔhyɛ wo fridge mu no akoto we no abɛnom onu what you danka dabi what you atua danka that's all I mean obi gyina preaching ase so for ton apple baako 6 million 31st na wakɔ wi apple 6 million mienu 1,002 why we 1 year rent what be gyina hamanim wakɔ wi 1 year rent na apple na nkasa 1 box yae 1 box full box yae aye ton baako 6 million ma na yesu be gyi nipa nkwa obewu nipa mo ba gyi so wi apple ananya me ba ni minyame me so no nte sa o obeshira o shirawa this a mem oba de hu yemobo amen ehin for the Ghana ya duro yi of ba gyi so de ko Jeremiah 23 verse 21 man soma di for was one soma di for so mo koto nsuo and so mutu mirika
And someone started to turn him. Okay, some cotton to oil. And someone started to oil. So what's the difference? Someone when you go punch them. I come and go upon mine. At your day. Never put person in Metsian Nassam. But some day. I know last saw them so 40. I saw them away. God kissed him away. Quite master to away. Control from Kokura. And I saw him and go back to Christian brother, Christian sister, Christian brother, Christian sister, Christian brother, Christian sister, Christian brother, Christian sister. Who saw them a man from them was a day, and a man will be a day, and Jamayo say Pacha. And a Jamayo Chu Ghana, and a boss says 7 o'clock or Ghana. Kabatisa Jamana started blasting, yes, and Crawford started, yes, over to toe, to 9 for the number to boom. I'm paying for minister. A Jamaican country is a pacha. As I'm panning here, bon some body away. There I do. Yes. On you, a boss 7 o'clock about to go. Yes. Ibomakra. You may see Amoha or turn you may see. Yes. But your body answer. Yes. I do a conquer you. Yes. Because baby, I want to know thing and go past some of it. Debbie. To them, make custom yet yourself for your yes. Now, send him here. Fanny, you run no crash and qua. Yes. As no waffle. Yes. Yes, I bear mobile. Swap free 2021 in my medium say, Bible calendar, the free more. When I ask what free more. Papa, when you're in January, no be. Yes. What? We were 31st night and a car born. Now 31st do over baby to say baby a tongue son. 31st from 10 o'clock, 11, 12 o'clock. Now why a D as a Davi? Oh GDA. Be a ben now ye D 31st night. Feel 9. Echo Bay 10, 11, 12 o'clock. Baby, I did. Open Urano copies of Davy. And Davy, one say, what Davy Theodos was a day. Now, and that's what say about you. Meaning, son of a bomb. Wapa. Ah, Black Joe, pa. I don't want to be so. Many Dadians. Mimi, dear, 31st dear. And mom is so down. Sir. Oh, there will be any. 31st night. What's up here? Oh, I'm going to come member. That be what you did. Yes. Be a bad man who did you say. Mo poor mo bad day. Mo baba. Oba kona nsa ni sisi wa e din ku. Apete so de din no dem. Yes. Aso oso munye de on baba. Yes. E baba no pa no nsia na nsa ni na day. Asa. If one kware. Christopher na. You the first one. Yes. What do we not have you? When you go for your snatch, now do any public one have a yes, you go back to sister, brother. None what woman, none quite yet. Make Campuna Zenimizia. Amen. Some fans so run crash and qua. Why can you sharp? Yes. Unipa, Yanamo to you too quiet. You took him. Yes. Now go any Minano. Now we'll be yes. Obo Wuda. Yes. It may Campuna Zenimizia. Amen. And now you should achieve quite. Yes. And now with me, a what dombre. Yes. Nay on quite yet. Miss so baby. Baba can't send me a chow. Or can't send me a different on Nassam who. Young Hosea. Hosea chapter 6. 9 best to my sis. Was it a shooting in a number? Dabi 6 verse 7. 6-7. Okay. What's it? Now one dear. Why would you enter different dimension won't come this year? Yes. I didn't. What from my pamano? Omu nam nyango po kwanzo. Omu tam kontompo. Omu chom kontompo da. Omu ye musubafo. Omu ye musubafo. Na asofo kuo no. Asofo kuo no. What is that? Akwamukafo asafo. Omu tse dia. Akwamukafo ye kakwamukafo a jasam roba. What? The 31st night. Come meshan kom so obewu a. No man kasa kwaye ritual setia no owo na den. Aba. What tenipa? Eto omu tenipa. No omu di ewu kwam. Omu di ewu. Anything na omu kwasha omu nye proof. Debi. Because obi be wu a onye proof. Debi. Onya. Debi. Onya.
What you welcome? Now, why are you did for? 2024 year day. Am I? So we need me. 2024 and we shall come 31st 2021. Debbie. Maybe so. 2024 nui. Debbie. And so watch that party about day. A baby. That is only a semi aka. Debbie. Go blood 31st from a side day. And so back I say. When you have some Ghana from Moon Contano. Yes. 2024 nui. 2021 31st. What question comes to 2024? Obi be present. Obi ni. And in this question say, now 2022 so ko end. Aba be shen ko men. To where was she say no? No about party be ni so be wi no. Party for no. Or twede ni na mama. Na 2022 ko end. No aba shen ko matia wo. Okay. Radio Kasa chem say last year. Kapash. Oh, Sondoria Mama. Losokoto. Oh, Fukuyama. Kapash. Oh, Sondoria. Kapash. Oh, Auntie Amasako. Losokoto. Oh, Sambala Mama. Kakai. Last year, Mishan come. Na Michelle, no. Because a party. We never fight, but a radius would die. You was a flag and the Asham. Yes. But was such a flag. Gonna deep on the flag. And then we will say Donald Trump and the guitar flag. And then we answer by the Haji flag night day. A cranny someone and say, Joe, we will say, oh, Donald aside day. What the Haji Dia Grossa 2032. Share. Many a deep one, also near deep one. Almost a troda and Anya. I read somebody when you pass a minute. Also back at Diana. Almost the atrosam, almost the Yabanaka, atrosam, almost the atrosam, and Atre Harry, and the Jabadia. Atre Harry, Bible told me you're very smart. Yes. Atre Harry. Maybe you're very smart. Yes. Too broad, and I give them beatles as here. Miss Mao, not a different to be just for them. Why near Fano? Me teach DB. I say Jane, and I say J. Oh, Janet, and I say Jane. Oh, did you Jennifer, your wabra. Where am I? Debbie. When you go Suma so for so machine come. Was so for to be just for them. When the money was in your pon area. Abrajo way. So now. Ready pejame. What the minute namu susu yasasasu. Hey. Me fa ma Me ba jo susu yasasasu di obi ntimi go ho. Debi. Obi oso ku susu yasa obwa. Yema ba bo nkasa. Job. Me pa 10. Verse number 21. Verse 21. And Sanama Kodiame Sanima. Bible say, baby, only Paquanya day. One sama. Mako sumni susumasa so. Sumni susumasa so. Only Paquanya day. 1, 2. I see a beer many. Let me go susumasa so. Yamu more than one. The one is to be. What's what you mean? The a sum kabi. Bible say, why a sum kabi. Tito the so to my what you mean? A sumni. What do you mean? Yankwanya, as 1, 2. Makwaba. Oh, Sabre, ready pajami. I'll be calling them Susu Yasas. Menamo. Mewunu Opia. From you meet PP. PP. Sofu. Frozen. Peter. Peter. Yes. Yes. I already Casacha me say. Oh yes, dear me we. Cash. What do I see? Cash. No. So no mama. Baba. Yes, Samai. Cash. I didn't mean we. Ma. Cash. Maza. Yes, sir. Me who say as a utino. Eh, uti sepeteti. Miti. I don't know tea, any sepeteti. Ubatinia. Wabahada. Hada, and then no first time. Sametini had done Utina, repeated you, Edward Benipa Famua. But for the 2000, what? Naminan Utino. And then they did come back. If my woman was a 1 more who crab, 50.
50 money bia 50 Ghana. 50 Ghana. Flock of our petty of Siapa. Bois. Bibisa kwashi. Nyankopon na egbo timodi anase sofo na egbo timodi. Osofo. Na osofo na ewo 2 million anase Nyankopon na ewo 2 million. Nyankopon. Edi bato we enye nkwasi asem. 50 Ghana oso okura. Ukura uti ayeye. So kita 50 Ghana. Sani yadia. Masa me catch up uti ntise pete biati. Debi. Obwa uti nyese pete biati. Debi. No jano bedwala num. Asiasema kwa. Ukura nya abeka ni ntia. Ukura 50 Ghana. Na nanu mami oba no ntisa chichije chikra no. Ayi na mjenye 5,000 na mjenye no. Na oba na utu ya 2,000. Abeja catch up say froko. Masa free akọ. Me the 50 account. Tiaya. I 100. O bodam froko. Fa uti pete ni kwa wati. Masa nye 100 ejumani yani hau. Debi. Nye 100 ejumani yani hau. Debi. Free akọ. Ibisa akwashi. Say Timodi one ebo. One ebo say Timodi. Osofo na ebo anu Nyankopon. Na 2 million one ya. And Yanko kan Bible nye be 2 million free. The book of Matthew chapter 5. Matthew chapter 10. 10. Me pato verse 8. Verse 8. Monsa ayare fo yade. Onyankopon say, "Wo ye difo, na so say yade a. Wo ye sofo na so say yade a. Say yade fo yade a. Munye ne ufo. Obi ewu na betire nyane no. O makwata fo fi. Obi yare kwata asan yare. Mutu ahombane. Ye tutu ahomane. Munya ne kwa. O se honhom ya yadan. Munya ne kwa. Ye nya ne kwa. Mo fa ma kwa. Ye su ye yadan. E fa ma kwa. And obi charge no. Ye fa ma kwa no obi yadan. E charge no. Obi charge no. And obi tonku. O di Yesu di na atoso. Yesu na ato anasa wo na woton. Osofo na. Ejena kosi. Matthew 7:15. Matthew 7:15. Mo sabu huye. Ghana for mu yo. E difo atrofo no. Media me see. 31st night we. Emra na Dampare share no a. Ghana different me amount nti. Me wura ho. Because e come here say Nyankopon so Dampare. Na so nya no kure. Me hu say different mom ano me atrofo. Yes. Kana me go. What mo sabu huye. Munhwe mu ye. E difo atrofo ho. E difusam na dos ntema nya me asem nkoso. Wonam nyante mo ba mo ntan. Bible so nam nyantem baba mo nkyai. Na so mo mudie. Na so mu mu de. Omo yem patako edifudi. Omo yem patako di yan. Edufudi performance hu ni say owo nkom no aye on pocket money. Yes. It wan shankom so obewu a on timi shankom. Tepi. Talking about now the book of the friend say Romans 16 verse 18. Romans chapter 16 verse 18. Cause where? When I was tesar. When that is anwa. Omo shankom tro no. Omo som ya wradi Yesu. Omo som ya wradi Yesu so. Nemo omo som am ya furu. Omo som dan. Omo ya furu. Omo your stomach pastors. Nyankopon fra shankom. Mo say nya Ghana wasam na meka. Debi. Meka o ma bi wasam. Anasa tete adi fo no ye. Jeremiah chene dili ko sha afro. Mo de mu sawan prison kaka mu dwane. Daniel, we go to Bible actually. Daniel 8. Daniel 8. Daniel 8. Okay. Kanati. Daniel 8. Daniel 8. The part of verse number 1. And it's ready for floor. And it's ready for floor. Davio. Daniel Jatabo. Okay. 6. Daniel 6. Daniel chapter 6. The part of verse number 1. You talk about yourself. What's it then? Then Jata Aminem. Daniel Koda Jataminem. Nesodero and he say. Nasodara and he say. Or the Amantama himfo. Or the Mantama himfo. Or her Edronus Ebesi the Hinias walk. Cause why? So when I and I know see I am for. And almost swapping pound or he there or no. Now Daniel so it you move back. Daniel so seen here. Say Amantama himfo. Samantama himfo. Verse number 3. Verse 3. Daniel ye attain Abraham Pong. Daniel didn't cabin pono. Now attain Abraham Pony Amantama himfo. God if we say now whom I chance war. I want to move. Was it a chance war? Whom I chance war. And I'm person so for Biatias here. Whom I chance war. If you home Daniel Casalamenco. It's no he Nesi Agyemang so. Coso
Ena abrempon ko amantama hemfo ko omo hwehwe se ko omenya dane ho asɛm bi omenya dan ye ho asɛm bi ewa ahenie ni fam ewa hin ni fam nanso wanya asɛm biara nanso omenya asɛm bi anambɔ ni biara ananso mani bi efiri na dane edi de korɛ na dan ye di no korɛ wa ho ne ho fofo ɛnɛ saa no korɛ we mi hunu bi wadifo yi mu 31st yi ko wa ho ne ho fofo yo ma hu dan ye ho fom so anambɔ ni biara ena manama ka sɛ ɛna mɛma ne ka sɛ yenya dane ho asɛm biara ye nya dan ye ho asɛm bi agesi ye hunu sɛ agye ye hunu sɛ wato ni Nyankopɔn mra wato ne Nyankopɔn mra ena abrempon no ɛna abrempɔn no amantama hemfo amantama yemfo omo koto ɔhene ka kyerɛ sɛ ɔmo to ɔhen ka kyerɛ ne sɛ ɔhene daro ɔhen daro nyankwada ahemman mu abrempɔn sisi no kurom ha yi emakuma mɛkuma amantama hemfo agyinafoɔ amradofoɔ etu agyina sɛ ɔmo to agyina sɛ wɔde wɔhen mra ɔmo de ɔhen mra ɛbɛbra na wɔnhyɛ mo den ne yɛnhyɛ mu den obi a ɔbɛbusa nyame foforɔ bi wɔ nyame foforɔ bi wadeɛ deɛ obi a muso nyame foforɔ bi wadeɛ obi kɔbisa nyame foforɔ wadeɛ a gye wɔ hene wɔmisa wo ɔhene wo nyame wadeɛ a yɛde ne bɛto ɔgya yɛde ne bɛto gyata mu verse number 8 kɔ so ɛ into ɔhene hyɛ mmara no wɔden hyɛ mmara no mu den sɛ obiara nsom Babylon nyame wɔnkrukyɛ atwerɛ no ne yɛnkukyɛ akyerɛ no ɛma yɛ nsakyera meyɛ nsesa atwerɛ no sɛdeɛ mede ne pɛ hyɛ mmara teɛ no sɛdeɛ mɛdɔ mpɛ hyɛ mmara ɛma teɛ yɛ nane ani ɛma yɛ nane ani yɛnti ɔhene daro ɛne ɔhen daro ɔma wɔkrukyɛ atwerɛ no ɔmo mu kukyɛ akyerɛ ɛna no ɔhyɛ mu den ɛne ɔhyɛ mu den na Daniel tee sɛ Daniel tee sɛ wɔkrukyɛ atwerɛ no wɔkukyɛ akyerɛ no ɔkɔɔ ne fie sɛ obi a mɔ mpaeɛ no ɔkɔɔ ne fie ɔkɔ ne fie ɛsona abansoro mpoma na bansoro no ɔte so no ɔhyɛ da Daniel yɛ bold obiabia mpoma no ɛna ɔkoto ne nankuruma no ɛna ɔkoto ne nampoma no anim dakoro mprɛnsa 3 times a day ɛna ɔbɔ na Awurade na Nyankopɔn ɔbɔ Awurade Nyankopɔn mpaeɛ ɛfiri sɛ na Awurade Nyankopɔn Awurade Nyankopɔn ɔnim no wɔnim Daniel a odifoɔ bɛn na wɔ Ghana aba verse 7 kɔ ɛna mmarima bɛtoa Daniel ɛna nkɔfoɔ bɛhu sɛ Daniel bɔ mpaeɛ wɔhunu sɛ ɔmo hu sɛ adeɛ a ɔbusa no adeɛ a wɔbisa no ɔkoto sɛ Nyankopɔn anim ɔkoto sɛ Israel Nyankopɔn nti wadeɛ wɔtwe piriiɛ ɛna ɔmo twe piriɛ ɛbɛka asɛm no ɛde kyerɛ ɔhene ɛna ɔmo kɔbɔ Dairo ɔhene Dairo amanneɛ ɛna ɔmo ka kyerɛ no sɛ ɛna ɔmo ka kyerɛ ne sɛ ɔhene nane ɛyɛ wo na wɔhyɛ mmara wo sɛ na ahyɛ mmara sɛ onipa bi a bisa nyame bi hɔ adeɛ obi a misa nyame bi foforɔ bi a wadeɛ gye wo ɔhene gye wo ɔhene anyɛ sɛ ɛde ne bɛto gyata anyɛ sɛ de bɛto gyata bom ɔhene bua sɛ asɛm ɔhene no bu aka sɛ ahene korɛ asɛm no tim asɛm no tim sɛdeɛ bi de ne pɛ hyɛ sɛde mmara ne teɛ no kae pɛpɛpɛ ɛna ɔbua sɛ ɔhene sɛ ɛna ɔsɛ ɛne yɛtiɛ Daniel a Daniel no a ɔfiri yi da ɛdekɔfoɔ no mu no ɔyɛ Israelni no ɔhene nane wɔani wo mu na so wɔani wo mmara nsɛm so ɔsrɛ ne na ɔsrɛ akoto ne nanom yɛho si wakɔkoto ne nam kuruma no mu a wɔsom Israel Nyankopɔn abra a ɔhene teyɛ no na ne ne teyɛ pɛ ɛyɛ ne nyɛ kɛseɛ ɛyɛ nea kɛseɛ ɛna ɔsua ne tirim Daniel ho ka kyerɛ ne tim wɔ ka sɛ wɔ ne tim wɔ Daniel ho mɛkye no ɔsɛ mɛkye no ɔbɔ mmɔden akɔtii sɛ ɛna ɔbɔ mmɔden akɔsi sɛ owia tɔbere ɛduyɛ anwumere tɔɔɛ sɛ nka ɔbɛkye no sɛ ɔbɛkye Daniel ɛna mmarima no bɛto ɔhene ɛna mɛma no bɛto ɔhene wɔka kyerɛ ɔhene sɛ ɔhene na ɔmka kyerɛ ne fɛn sɛ ɔhen Dario sɛ woahunu sɛ woahu sɛ ɛyɛ Media ne Persia mmara ɛyɛ Media ne Persia mmara a yɛhyɛ mo den a yɛahyɛ mu den wɔanane ani yɛnane ani enti ɔhene ma yɛkɔfaa Daniel ba ɛna ɔhen ma yɛkɔfa Daniel bae wɔto ne kyere gyatam nam ɛna ɔmo Daniel kɔto dɛn gyatam nam Ghana diifoɔ Dampare se wohyɛ nkɔm no ni proof a ɔbɛkyew ɔno ɔmfa nto gyata bom ɔde wobɛkɔ nsawa mu yes nsawo no gyata bom deɛ na ɛhu nsawo no gyata bom hifa na ɛhu gyatabom ɔwɔ sɛ nam sɛm yɛ atorofoɔ nti obi abalance yes Daniel gyina ne Nyankopɔn di nim yes ɛne yɛde ne kɔto gyata bom Yes. wɔɔkɔ no ɔpromoto ne Nyankopɔn yes aba ɔhene bua Daniel sɛ ɔhen ka kye Daniel sɛ wo Nyankopɔn a wosom ne daadaa Nyankopɔn asom daadaa no ɛyɛ ɔno na ɔgye wo ɔna ɔnyɛ wo enti wɔde Aha. ɔbɛto amana no no aha ɛna nka mehwɛ bi wɔ Ghana na mo yɛhunu sɛ nkɔm no nye Nyankopɔn na ɛhyɛ mo na moyɛ dɛn mohyɛ this year adiifoɔ no asɛte Ghana for free this year nkɔm hyɛ ba Ghana obi ɛnwu yɛnhyɛ nkɔm amfo biara ho sɛ ɔbɛwu yee ti Kumasi kwan so ayɛ free ɔmo a na ɛbɛwie akyire abɛyɛ rituals yes mass dɛm tɛ sisi na nyɛ ɔmo nkɔm hyɛ no ayɛ dɛn ayɛ pɛ Dampare anka sɛ wantwitio 31st night kora no kora patro ankɔ asɔre biara mu sɔfoɔ gyina hɔ no a n'ani tua Ghana ɔfrɛ no Akama Ghana osuro te sɛ ɔman bi te sɛ Ghana wadana no obi so frɛ Ghana Umuofia te sɛ Ghana akɔdu Ayambra state
Ghana free Ghana abesinko Nigeria akodu Igbo hey Unyankupa asum dada no ono onye omodi ebo bebeto amana na wa no omodi boto amana Daniel hyem ohine de nempatia Daniel ohine de nempatia ene na brempompetia na wan satra Daniel atade biara beye no mu nsacha Daniel tantu owu na obeyi na kosie no kwai ohine kona ban mu ohine koni dem ondo odimu adato no ohine so on de ekoso yi de o support Daniel wa manya fa ne mpranfo ne bia ma nanim ko nani sorry ene ohine sorry ahomache no ohine sorry den ahomache eni mo tete ye no oyentam Okoh jata amana no ana okote jata amana no obe amana no odi awrewo ni etem free Daniel say no ye Hebrew Daniel say Daniel Onyankopon ti asefo na ko a Onyankopon osom dada no Wotuma jiwa free jata na numa ana ana Daniel adi hu kasa ana Daniel tiam say nana ohinyanka Daniel bawunsema Daniel na mu no oh papa no promote Nyankopon ma na tie ne nye sabu na mo se ye de anya difo ye ne so etika ye nyina sabu de mo se nyame ba ko ne nyina so no tika mo promote ye nyame ne nya dai ema ye because difo bi ko di natam no akwaja so de no akwadwe ne numa church members akwa bi didi matam ne ho ye nam dia bai me be kese no Ishio ye no ni dirim sa kwa we wa me pamechawa ene he say Dampare no mburu nua o yes nkom chana ntimi amo Dampare no mburu nua na munni abode benya mu ankasa yes benya mu ankasa on kancho say men sum nyame tabi wose wo hye nkom na ni proof a men hye on na mu nkom hye tabi wose nkom hye ni tinani na men hye yes ebi ni say o ba kase shata wala be wu men ko kasa o ka kan no difo bia ba ena anya e friend say Yona yasuma no Okoh kronum wa ma obi amane e no ko ye preaching say kroni be say tie asma wu kan ye onipa singular anya o plural ye onipa dodo what did you say eti o man mu asem no ye gina ba bia kan o man nyina na ye ka kire wom ena onipa baako ena obewuo no ne nkyɛn na so ye den Okoh frɛ no eti untimi mfa nenewi ema compare obi a waso da wonu so obewuo nenewi dia ne kroni na ebone trom Okoh ye preaching fa ho na kroni nyina bete ti kromo ohin te ye no ana obo de bro say de Yona beka no mama ye nyimu ada ana mu di mu ada na wa de nipa baako na mbisa kwashi mahama unu ediye wa sori mu a Okoh ka church members ai den oya church member oya church member ese Okoh ne nchen akufuado Okoh unu adiye awa sori dem oya church member ese oya den Okoh ne nchen o won panfo untimi nkokora kwa MPP office bi na ka che say manya dream bi afa president ho ti di mi na me nkoko president amani uni ko ja wa sori dem prediction Okoh predict no asa kwa ritual set ya no no akuna gidin na si say no sabi odi fo bi sha nkom so obi be wu a o sha nkom ni nipa ni wu a Okoh crusade da no am ya jingle ne do wu no bi wu ina dan but crusade crusade 4 days crusade odi fo no sha nkom say everybody be wu no wu ye no so odi fo na eba krom a to anama na kwahia no o de nkom foforo ba nkom ni gunu yam se dudu ehuru den crusade di fo no sha nkom say as den be sin esi ye no o ba krom a odi fo no sha nkom say nsuo be fa nkrofo na nsuo fa wo no o ba krom a where ya de papa just odi fo no kum nkrofo na ye dai o ba krom o Bible said different and pataku. When you read the book of Zechariah 22, 25, 27 years ago. Zechariah chapter 22. The part of verse number 27. Was it Was it a software ebu memunaso? Was it a software bu nyango pamunaso? Wama ehu akrokonde ye.
Say where your papa, where your bonnet. Was not deep for it to Pamano. A deep for what Ghana was here be a day. It is to Pam. A big crate to Pam Chessa or to the Nisua. What is it that Tabo? Or to say that I day. Obum. Ugobacum. I'm with the Tehanam. Oh, with the Tahanam. With the Akranam. Oh, with the Akranam. Or Fahunya dear. Oh, Penny Pausika. Yes. Diabo. What name of Pama? What Ghana Babu. What is it? Pataku? A bit is a day. Pataku. I'm with the Tehanam. Ugobacum. So much Shemoje de Bumago. At the Moja Sugar be majority now. What's it this year? Some way by Antinu. And now we're buying to Obiantina and Shatakradi Road and come. Debbie. Afro Road, Yansham come and found. Yes, I come back roadway. Accident Bessie. No more rituals, no Pacuna day. What is that Pataku? Babu so much is a dear body. Pataku. A beat to sap at the cook. I'm with the Tehanam. To Tahanam. So much Shemoje de Bumago. So much Shemoje did Mago. No, the young for so Mommy and day and fast for Bonnie.